Yan concern for a na afia ye woman na June Bushman ni da na to sudu ene ya mani boni kwasisi advantage wori betu adjust so kwa asante Akyem Pragya wo mo akwan nya kra na wa bransam de course wo no anu anche ene ne ebo ho dawura na se no makwan no wo mo aka bi wo makwakoye nti kwa na no mpadifo ene o manfo do na wo mo wa asante Akyem Pragya wo mo ni age pa sa Adom Kasee de wano esi sa akwan no ho enei ehu mo aye papa ba. Aye homomo bosome da na etosudu ewa fimpinu ene aduonu ba akumu na Adom Kasee amaniboni kwasisian ebo amane efa akwan boni a ewo Pragya ye nam so mamanfo akoni abedie eho eyedene pa enam so mampanyinfo akwakoyi ekwan yi ama wonom amaniboni ene Ibrahim Harrison ya woye Pragya unit committee chairman etwetwe nkomo na wogina nananum anamu a obo Adom Kasee abaso se enam saa amaniboni so nti wono mu akwan a ewo komeso wababeyi ama wono ekasa yemu no wasrese ono mu krom honom no akwan a weyi ama wono mre dankyen a wohia niam bebre ebebo amanfo asetena mu ne senti odi adesrede ato mpanyumfo anim se no so omehwe no wonyama wono na Pragya ya ha kakre mu na se yede dan Adom FM ma no kuri nyankopan anim na Adom FM maboa masabre ye kwan omaye bi omaye free eastin na ba bepem Ashanti no eastin ni Ashanti no Pragya dom no omuntem a ha na share boundary no omaye eastin de na ba besi ehye na no ama esi de aka no Ashanti regional ese ho ne ehia mo apa